Mame ma akwaba emfa umbra Ghana SM TVGH so wofre me adwoa searching. Mo fa mo nsem hunu free GS office wo mesin ko fie na mo ne e ba mo so kura ne di we di ese nketoa. Munya hunu hwe. Ade ya ye ntua moka. Mo atichafo. Mesi munya hunu hwe. Mesi nya me betua ye ne ye nananom ne ye yemu mma eso ka e wokuro we mu. Me na me ka kire mo. Ma hye oman enkom ato ho. Enuru fie nan ento sene enkosi fie nan kuro we mu wona ebetwa adwo no edoso chen wona ebesere me na meka nyame so no kuro kire wo yati kuro we mu sabi ye mu bi se ye nsua nyansa ye nya hunu hwe o dabi ye nya hunu hwe ye nuanu ma teacherfo a mo GS headquarters ade ya ye ntua moka mo mesene ko fie wate mo mesene na wona asabi ya gini pa nkwankora yenye ne omupema omonyamo momfa mo nsem hunu mesene nkofie na mo nkohwe mo yire na mo mukunum ne mo ma yensu so ni pasu okurum ha bi moti ha 2008 ediko wie 2016 munuan mu bia na esu ebra ne ye di dan no otrasa koma slekwenfo ma na munuan mu usu wo mo aye adwuma mfie nu mfie miensa ne mfie nan entua omoka muti krowe mu munyina mu hunu bi anesefo na mu wokuro we mu nesefo na ye adwuma ye ntue mu ka na mu munyina mu ye dansefo na yade bia ni wiase na okun bia nsi wiase sa abere na nipa ye adwuma kuro yi mu aban adwuma efo na esu enkwada na awie suku e wose ye fa o adwuma kuro yi mu a ne ye de embagu ase ho ago ato o mu so ye nyina na ye wokuro mu ha ena yesi ensua nyansa ade ya yentua moka munya hunu hwe mempai bone se akon besisi amaman so na ne yeto akufu ado aban beresu no esi ye no ebi besi mahama abere yi so na mu besua nyansa mu besua nyansa minim ne ye amukosua entiti ya amukoje a ye ha ye ho sore enwane ye mma no mahomache se o mu ma besua de mo minim entiti ya amubesua masan de aban we yaba yasisansa ntwerofo ne etumfu tuogu mani ne egu akufu ado ho fi poto kire mu kuro mu ana mo de John Dramani Mahama aba mommo mpae akufu ado no ofisa ba omia na eba na obo asika no gu ho ena o ma beto ne yaso bi agu ka mu ne ye che ena ye di bi di nkwase asem ne de omudi ni nyina awi a omudi ni nyina awi a me ma mu mfie mienu de be si wo kuro we mu no John Dramani Mahama mesi wo a wudi dollar ho dwa ena ya nkasa ye nua ba ayikan ye no kopesika ne tobi guo John Dramani Mahama wie na dollar ne number 40 cedis kuro imo obakasa kwa kuye bo amekan obakasa mekan ni ye betu ye kuro we mu no market on the all ni ye betu ye no enya bi ni ye huni ni ye mo ye de mo goro ayi ente ni ye betu ye kuro we mu no ye nyina ye behu jimi na ma sabi Israel for koto amro no mabini diye Yankopon hu omo no se mo ye boni ayefo nkwase yafo mo memma kompa kom eye yafunu kuro kom e beba abetomo so mo jimi dodo o maya na omo ye nyame ani wi e chire no na wo mo karisika koto mro mabini edi ebi na beba yesu kuro imu yasi ya jimi na egu ya yasi ya jimi ye pedachi ame ye nana anom ni nchirima ono John Dramani Mahama na wo pay ne yeto wo pay no wakatua eyeto na John Dramani Mahama akoda adwene wo wakatua ho usu akire hwan Haruna Idris na usu akire no Haruna Idris na usu akire no mesi wo ma batu sika ya to gold agu ho ene wo ma batu no obi ade ne nsa abom edibi munya abotre enkosi se mfie mienu no ye wo krom ha mo baba beto mebo amame mo de mebo bebre me mese ma hye oman yi ho nkomo ato ho akon so de yemigusu bo mpa ye se tuntwa e wo ha because ye pese ye hunu different between akufu ado aban bone na entokwa ne akon si oman so otu ya teacher fo ka anese fo ka ye hu demonstration kuro yi mu a ye painting ne black kire Ghana fo so ye nipa bone fo no ai aban na wo ma ye hunu sabi kuaye so mfaso no mutimi tu kokoo mu NDC aban me se yasi ya nyansafo na egu kuro yi mu ye be hunu bi
ye bebia ye di just 50 cedis na netu kokoo mu ye nyina ye tikurum ha akuafo na yakufu ado ye maamo ye hunu mo be hata mu kokoo no ebewo mo be sisasi wo mo di betwi moko na adi mo eya mo se me di agoro me se nkomhye na me hye mu kuro yi mu kokoo no bewo amomo sisasi wo mo di betwi nkontomire abomu na adi mo wo kuro yi mu nya hunu hwe mo di amon fansa ba bi enzo nka ye nya nuru ba bi a abosumi nsia anasifo sese abosumi nsia a teacher fo sese mo nya hunu hwe mo akatua ene mo allowance ya mo hia na ade na enye to ai na ba ye dadwene ada ndisi aban so me se enye to mo nua no mo su ane ye ntua o mo ka no sa tam ne ye kare sika di dan no otrasa ko ma ahawefo mo se mo nsu ya nyansa na mo nua no mo bia kira ade aye adwuma e wo hospital emfie nan emfie num ne me yansa so na omakatua kam kuroi mu na okonsi kuroi mu na akonsi amaman so na o musu na mo de mo fi se mo nyanafo mo fi se mo nyanafo e na dollar e na mo hu na esere mo nya hunu hwe mo nya hunu hwe mo nya abotere na me bompae me bompae mi gusu bo nyankopon pae sa akon ne no ma ekoso amaman so no o ma no nkoso a onfa bebere meka ho kuro yi mu na nipa hunu sabi akufu ado abambo ne so mfa so say asem we yente ho panyinsem kura wo Ghana ha se bida asem we yente ho panyinsem etetere kom ba ye kura no abusua teacher training for yanka eyesa asem we ankere wo mu etetere kom ba ye even during hardships aba Ghana enso sa asem we yanka bi ankere teacher training for abusua ede na meka ho asem John Mahama ene na aban ni education ministry ka kire teacher trainees say ontimi fidi wo mo 3 square meals a day or say wakosora once a day abusia tieniyo John Mahama ene ne nkro ne ba ni education minister ena ka kire teacher trainings for say abusia ontimi mfa omoyam kom ewo Ghana ha say enu nti say we ye student na se wadwene ne se obekọ teacher training na John Mahama ba be bo ho bra o ba be fa wo yam kom a John Mahama say yen kan kire wo say dwene ho tutu abusia ena me hyase me kan ne say we ebi si da ewo Ghana ha say ebi si da it is only John Mahama abusia enso yebenya NDC for ama omaba comment section abusia aba be kan kire ye say aban papa aba be kan kire ye say dear John Mahama no omofo aso they are forgetting say aban bi ba Ghana ha say ya amanfo edi omoma ebegu omo so abusia for 8 years abusia dani de nyina na ye hwe wo ma ye tua wo ma school fees ye ma wo ma aduane 3 times a day abusia enso enkrofu bi mu ba be ka kire ye se aban papa kill you there me say gold board ne die aje se sami jamfi any NDC for e de ahoma eso omo a omototo gold no ekon ansana these people will come and register with them. Let us not forget, before the creation of the gold board, these people were buying gold and exporting and making huge sums of money. And until say, and it is going to take away their business. Does it make sense? It doesn't make sense to them. Omototo gold no omoko outside ekoton enyesika huge sums of money. Right now that gold is on the ascendancy on the international market no sankrofoi ehwe